Yanko Asante-Akyem Juaso empotem ho na kromafo wo mu fi sa kro yi mo anyame aye omadom wo mu kotena US abrochime mu no wo mu kire se ewiase no America etuo no abefo ene de ewiase etu sa America no enti wo mu nso akeka won sase ema enema aye akade ebetumi aboa ma emofra ana sukufo wo mu nso potem ho enya ICT ne honimde no wo mu de bi akwakoche suku no Enwo be hia se ka be wumfo nyina ebeboa se ne ebeya information communication technology ade kire ene na desua no ebetumi akonkan na se de ebeya adesuafo a wonom ewo Asante-Akyem Juaso sectech ebenya nimde ewo ICT munti no Samuel Wusu mensan busua akosukun mu honom a wakwakwoma wonom computers eduasa ene assorted accessories bi ebeboa ama wonom etimi anya ICT munimde Olivier Wusu buache ene amane boni etwetwe nkomo ye papa no ye lawyer or started the career as a teacher and now advocate for lifetime learning into library any computer center ebeboa Juaso mine any secondary school and into my yes ad torres the AC dina e abronsan into where phase 1 and na computers ni gum nyame ya adoma e ba be pager phase 2 aye library no near the phase 3 atwaso na resource and community center ama omine no ye pese ye ka kire community ni say nya bibia na betimi de ye ni ato aban so aban be ye ne de kakra at ye community members no so enyina ho nye tu ho adwuma na bibi wo mo nsem a mo so mfa nya bibi sei enhye omoman animonya Headmistress Awoda Juaso sectech ano Ismailia Crenstel ene gina school na nemu eje sa computer si efiri abusua ne honom na wono so eda na de se nani asopa se wonom ede sa computer si ababe wonom moa ya wosan so de to manfo nyina enemu se wonom boys dormitory ene dining hall no ehu behia se wo be nsisi dwumade bi wo ho afen so kra no school no ehia school bus ICT lab computers e wo ho akronfo be wiai Momo be fa computers ni nyina enti na abeye adesoa kese e de ama school no enti sa project we abayi die eye project aba at the right time ebeboa nkoda na adesuam ye wo how bebre ebi ne dormitory ana meka ho asem emema no ni bebi a omo hye enti nka odumfo bi dum yen no be si boys dormitory maya anka beboa yen na fe ye dan no so eno so PTA ne na CBB kokrowa free SHS adaroma school no di pabam ayekese enti wo hwe dan ne ye wo ho sisi ana enkoda ne ntumi nkom ma ne yeye na fe so dan na so kra san aye dada